Gyae sɛ deɛ wowɔ mu no wopɛ sɛ kyenkyen a me nso mewɔ mu bi. Ɛnyɛ deɛ wopɛ na mepɛ o. Ɛnyɛ deɛ wodi na ɛyɛ sɛ medi. Ɛnyɛ deɛ wohyɛ na ɛyɛ sɛ mehyɛ. Yɛwɔ nnamfofoɔ ne nnua bebree mu wɔ hɔnom a, wɔn ne obi nam a, wɔpɛ sɛ deɛ wɔn wɔyɛ no, wɔpɛ sɛ obi nso yɛ bi. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ wɔ abrabɔ mu o. Sɛ wo woyɛ makeups na wo ho yɛ fɛ a, ɛnkyerɛ sɛ me meyɛ makeup a, me ho bɛyɛ fɛ. Sɛ wohyɛ high heel na wotumi de nante anaa wotumi de sa a, ebia me mehyɛ high heel a me nan mu bɛbu. Enti obi wɔ hɔ na ɔne wo nam a, ɔpɛ sɛ deɛ ɔno ɔyɛ no, ɔpɛ sɛ woyɛ bi. Ne mmarima asɛm na ɔyɛ, ɔpɛ sɛ woyɛ bi. Mmaa asɛm na ɔyɛ, ɔpɛ sɛ woyɛ bi. Abrabɔ no, nyɛ saa na Nyame se yɛmmɛbɔ no o. Ɛnyɛ saa na asetena mu yɛkaa se yɛmmɛtena mu. Ɛnnɛ wiase, saa adeɛ wei akɔ so saa koraa to church. Deɛ nti na kyerɛ sɛ me mekɔ asɔre wei, wei nso kɔ asɔre wei nti, ɛnyɛ me nua no no, ɛnyɛ m'adamfo no no. Ɛnna obi kɔ Saturday som anaa me mekɔ Sunday som a, ɛnkyerɛ sɛ ɛnyɛ me nua no no. Ɛyɛ wo nua no no. Nyankopɔn dɔ yɛ, yɛn nso yɛnnodɔ yɛn ho. Na yɛnnyae sɛ deɛ ɔno, deɛ wo nipa no, deɛ woyɛ no, wopɛ sɛ kyenkyen a meyɛ bi. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Obiara ne som a ɔbɛba abɛsom no wɔ asase yi so. Baa ne nyinaa nkɔwie ne sɛ, ɛsom no a woresom no, som no som pa. Na hu no sɛ baabi a woresom no, nkwagyeɛsɛm yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Deɛ woresom no, woresom Nyankopɔn anaa woresom hwan? Mesrɛ wo, deɛ wowɔ mu no, ɛnkyerɛ sɛ wo nua bɛkɔ bi. Wohye a, nkyerɛ sɛ me menhye. Wopɛ mmaa a, nkyerɛ sɛ me mempɛ mmaa. Wopɛ nsa a, nkyerɛ sɛ me nso mempɛ nsa. Ɛnyɛ deɛ wopɛ na mepɛ. Meda wo ase sɛ wokɔ so a wohwɛ Eben Tips. Bye bye.